Asanteni pɛ ɛna wɔn ne yɛ adwuma ɛka no nkono ayiyi kora asen no ɔno asanteni na wɔn ne yɛ adwuma otimi tɔ ka kyɛw otimi si dan kyɛw ba wɔn aka no wɔn ne yɛ adwuma hyɛ atare mo kora ɔso wɔawia no Nice GH. Obusua hwɛ nokure kan wɔ ayi nokure kan ɛde nso nokure kan ankasa ne bi mo tene nwonwo tina akosi broni kasa nokure ka ne dua ba ne de ɛnwo nso na ba ne de ti asemi esanse obi wɔ no ka nokure na ɔno ankasa ne nkofo at time because ɔka nokure nokure bɛ asem na make ɛyɛ ankasa George Quay Charterhouse chairman ɛyɛ George Quay ebe ka nokure bi e ma ɔno ankasa ne nkranfo ebe time ɛfa ne ho time sɛ adinti na waka nokure but nokure ɛyɛ nokure maybe obeka say sɛ nki betimi a na sɛ yɛsi yɛ de brofo to afa kasa ba ko anka yɛmfa twi kasa saa asɛm no kan yɛ ne ho ɛba time bebree but ɛyɛ nokure no kan ɛnɛ wasa be kyerem de nti a ɔsɛ kasa no still no ogusu gyina nokure ni de nti no. There was a time I said something on Hits FM that got people upset, especially people from my tribe, my Ga community. That if we're going to drop English today and pick a national language, it should be Chi. Yes, I've said it again here. And I pray all other tribes, let's be patient. Let's be honest. Have you traveled up north before to Hamile? If you're not speaking the language they are speaking, then trust me, if you speak Chi, you survive. You get somebody who will understand you. Go to the Volta region. If you don't understand Ewe, speak Chi, somebody will be able to. But if you speak Gan, nobody. It will be difficult. It will be difficult. But speak Chi, you will definitely get somebody who will respond. Go everywhere in Ghana. You see, maybe because of their central location, they're in the heart of Ghana. Look at where Kumasi is located. When you look at the map of Ghana, when they are spreading, they go upward, they come downward, they go all around. So maybe geographically it's been advantageous for them, and through intermarriages and business and trade and everything, they've managed to spread across the length and breadth of the country. You understand? Good. So it's a very large group of people, and when you have a large group of people pushing or understanding or interacting with your work of art, it makes it easier for it to trend. That is why when you go to the predominant Ga communities, there are big stars there. Look, I hear the Kakalika man passed. If it is true, God bless us. Adolf Tego passed. I think about a week ago. Or a week or two ago. Adolf Tego passed. Adolf Tego, we are mentioning here. A lot of people do not know Adolf Tego. But I can tell you for sure, in the Ga communities, Adolf Tego was more popular than Sarkodie. Afewo wenu nsɛm a ye kasa ye ka nokra nka nokra de ye won nokra won nokra na wo kan ase nokra won but ase wo ka nokra na wo nkofo fi sa de ntina wo kemi mo regardless but anya sa ne tie ye nya sa wo ha ba bia wo ba santeme mu a nokra eni wo hwe no kyese omo fa kwan bia so now Captain Smart has started say omo kyese ye true history no the city Asante Professor Dubois no but one kasa Captain Smart who say ya tro na wudi ya tro na wudi esense o de fagana dey na atonche ukwa abuchire monuments a whole lot of things are ewo ho no ma Asante was a proponent in fighting for peace. All these things no ho Asante fought for liberty. Even if you go to the Caribbean side, you will see Emma Miankasa Kwambe catch was the original statue of liberty was a black woman from Asante. Ebechiro receipt name said the city na. But now no kura yem painti and ama a tanya be shade you mo ahemfo ne bi mpo e dia fa ye ho tan. No kura sa no kura no so na. So ne kura se men o to a men ton da. Mo pese mo fa kwan bia so. Hey, na ho awu na enye bi. Kwame tua no be ye ankosi fi. Nti hwan bi
aban bi obeba so biara epe yewura n'anim adom wo ye president also na who hold the highest office in the country but ukope bosia ye mfama only one name, the only name that can intercede for you to succeed. One name, Asantehene, you are. But a new can be na Asante, you have issue. Who can be? That's it's about Asante dia, you have issue. Why? I didn't know saying Kebasa. And so no credit day, we did. No credit. It be more after time be all in the name of say as why? And so and you might be brave on one now time in imposa benefit film. Otum for education fund. Ghana be bia. Kohwe one now kaseti an hwe won nipa dodo a e benefit from. Ni kromfo a benefit from. Otum for education fund. E dey boni no ye. You see, a class sports stadium e dey to o hinjam. Almost say da adentina ye dey akra to o hinjam. Omo tiase e ma almost say na di ne ye na akra sports stadium. Baba Yara stadium. Baba Yara nya senti no se de o yesemni. Na so e da so be pemne. Yen kasai Asante mempe na anwaga wa. Asante mempe na fantini kan wa. Asante mempe na nzema wa. Like minki kan kwana. Nti I don't know why. Asat now. What time that so ye adwuma. Odo be pim na you ga won kire. Mo sorry na galam say otumfo why din on kasa. O kasa say kim. O kasa Ghana ye ne dia. Nipa ba ko no nye de. Se nye wotan proye na ahye mutimu ma. Adwemfin na ahye mutimu ma. Nka yiwura tey pa na nka yiwura onye. Den na Asante nye ma Ghana. Den Kwame Nkrumah Poji independence no. Role Asante play wo. Yenye any bia nka ho asem na ba umusa Asante complaining. But Asante play a major role for Ghana's independence. Because Asante ka so onti ase no. Na Ghana mo nya ba na Asante woni independent nada. Ti asemi. Until say ano brim ne chew pa ne kasa na Asante ti ase. Eno kura mpo akire no. Nsem bebre. After Kwame Nkrumah na mu gain independence wie no. Kwame bebre no person ko dia Asante fa so. Obi authority Asante bi ko si say. Wo fa kan into baby. En kan okre. President aba from JJ ebisi John Mahama so obi e di adanse a say yewura ne po akwaji sika we yewura ne koyesi enka wo the highest office in the country no enka wo kopebo sinya enka wa di ko obi one name pe ne fa phone no afre World Bank one name pe ne fa phone no afre IMF enti kwan kenya wo de enya wanwa ka meme ka chese wo yo hini mpokra na wo ye mahini bia ka be ka se no de ekone de nka yenka mo mpagya no na nka yenfa tumi ema ahifo biem enso he
wɔkyena na wia bɛtena ha ɛna meyɛwi wɔkyena na ɛna ade nti na wakasa ha yɛ media na ha yɛ media wokɔ UK Britain Canada da so yɛ Kinshasa deɛ so Canada ɔbɛn America paa but Canada ɛyɛ Britain ɔhene Kinshasa ne dia rules nom ne ade ne nyinaa yɛ ne dia ne nka ɛma me nka nsɛm na ɔhene na ɔno no kura mpo ɔno ka wagye bu agya mbusa sɛ ɔna se fi ɛyɛ sometimes no ɛyɛ mo me enye intellectually powerful kakra sɛ deɛ bɛyɛ a obi kasa who sɛ nipa we wɔde yaw na kasa just because otumfoɔ sɛ na hwan yɛ ɔkasa hwan bi hwan na betimi hwan waka ɔbɛyɛ so yɛn dɛn no dɛn na betimi ayɛ afa ho abusua feel free na kyerɛ w'adwene wɔ comment section feel free kyerɛ w'adwene wɔ comment section bɛfiri ha sɛ mehyia wɔ comment section yɛnkyerɛ yɛ adwene na yɛnkyerɛkyerɛ nsɛm mesrɛ wo subscribe na mmea bell notification sɛde bɛyɛ a medrɔpe video bi a wo nsa bɛtumi apɛ afei so hyɛ ma afoforɔ na afoforɔ so nhyɛ ma afoforɔ na obia ɛntenka ɛsiane sɛ ha ɛna ɛyɛ nokora a yɛmfrɛ mu na message a mede gya dɔm ahene ne sɛ woantimi ne pɔnkɔ ansi akan ɛwɔ Jordan kwae ase a ɛne asase prada daa so wobɛyɛ de mede asɛ ɔhwɛ mi makraw